Menkia Eli Soriano, me free members Church of God International. The person meton safremo na mo meka yen ho e wasema baako empire bomu da biara Awia donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa nyina ne wiase nyina ebro aye fa ahohiahia emre mu abro yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa atia amanehuni nanso edro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene wenyankopon amoa na yehia wenyankopon amoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asore a owo ana osom a owo mu yen mfra yefro enipa ewo wiase afa na nyina wodwene wonabusua enafofo adofo ne enipa nyina daache ho yama obi biara akwaba mone yembetumi abebɔ mpaye na se mopa hwehwemu pia mama ne ye ne krata yadamose bebre na ye ne daso ne se yabesan atemonka nyankopon enhyiramo Ang sakripisyo ng isang ina, matamamang isipin, ay hindi masusukat mula sa pagdadalang tao hanggang sa pagluluwal ng isang buhay sa mundo. Ang hirap ng isang ina ay hindi natatapos, lalo na kung ang lahat ng supling ay naiwan na sa kanya at ang katuwang na sana'y inaasahan. Nate ejam ne ginamba na naso wu afane ho kene ampa Tinalo ng sakit na prostate cancer. Ang asawa naman ni Nanay Marlene, mas piniling ase urayri Siguro kabubuhat din ng mabigat. Meron ng Indiana waswana memud itong taon siguro kasi nga erse nimfiensu ne bra me kunu wiye naman nagwardya. Ako hindi ko siya pinipresa kung may ibigay sa anak ko. no ye adwuma so wenfo si Nanay Lilia, habang si Nanay Marlene kumikita sa urayri miles atunton eni oba ang mga anak abra urayri malin atunton eni oma sa araw-araw. Natinda-tinda ko. yene ade bia wo so ade hwe no Sarili ko mabuhay. Ayoko manghingi sa matunton ni oma se de ba metumi anya manuel aduane edi bempesa mesra mema ursa warmo so ye hiafo na bia menya 150 and as 200 pesos matumi ato aduane na se toda naso be mama aduane a mga ulam na mga medi baboy. na wo mu se ni kwan se mewe prekonam de nenso
na madi ne saa. Ɛnama mu adene sɛ wobɛmia w'ani atim na so nea yɛ krado bia na wɔ sɛ wofa ne saa. Te sɛ wɔn a wɔyɛ ahiafoɔ sɛ wɔn apɔmɔdene nnuro a yɛde ma wɔn kwa no yɛyɛ ahotɔ kɛseɛ. Yɛwɔ sɛ yɛnyɛ wɔn mma sika a wɔde bɛtɔ aduane no yɛnyɛ mfiri wɔn nsɛm fa nkotua wɔn apɔmɔdene ho ka. Salamat sa Diyos at maraming Asadanka wɔ Nyankopɔn bebree. kasiyahan na to. Nabigyan ako ng kaukulan Na na ɛma me apɔmɔdene mapa ne hwehwɛmu ahwɛ m'apɔmɔdene mu na ohun deɛ menka mpo. Asadanka wɔ Nyankopɔn na m'ani mpo nna sɛ bɛbrɛ me nnuane te sɛ nnuro a abɛgye bosome. Asadanka wɔ Nyankopɔn. Meda Awurade Nyankopɔn ase sɛ akonya pa te sɛ aba. RCGI aba bɛboa yɛn wɔ yɛn ekura ase ha yi. Na motumi aboa nipa dodoɔ no a wɔn yɛde. Mepɛ sɛ mekɔ ne ɛyɛ me hwehwɛmu. Na meda wɔ Nyankopɔn ase. Binigyan po ako ng vitamins at saka yung thank you po sa check-up. Yɛama yɛ vitamins. Salamat po sa Diyos. Asadanka wɔ Nyankopɔn. Salamat ako sa Diyos. Binigyan ako ng gamot. Na meda wɔ Nyankopɔn ase bebree. Saka po grocery. Yɛama me nnuane ne Gawin sa pamilya. atosode ahodoɔ a mede bɛkɔ akɔma me mma ne m'abusua wɔ ma obi biara sɛ wɔnyɛ. At kung kaya naman magtulong Ɛna sɛ da biara yɛntumi nyɛ adwuma ma dodoɔ na bɛnya sɛ mfasoɔ a bere biara nni hɔ a yɛntumi nyɛ mboa nipa do te sɛ owura Eli ne owura Malayi. Nanso sane mpotam wɔfo fa so wɔ nti asadanka wɔ Nyankopɔn. Aseda pɛpɛ menka MCGI. Ɛwɔsɛ nyɛ mmerɛ sɛ wode ɔyarefoɔ ɛbɛkɔ ayaresabea na yɛnya yɛn ankasa yɛn ambulance. Na yɛnya yɛn yɛma yɛ baranga iba eske brand new ambulance. Ne sɛ nti yɛda wɔ Nyankopɔn ase. Te sɛ deɛ yɛakyerɛkyerɛ yɛn hɔ MCGI safo no mu no. Na sɛ yɛn nyinaa yɛbɛde Nyankopɔn tene ne nsɛm anuanom yɛasua no a yɛbɛhunu sɛdeɛ nnipa bɛsane aba wɔ Nyankopɔn nkyɛn ahyɛ n'animuonyam nsrada no. Salamat sa Diyos sa lahat. Asadanka wɔ Nyankopɔn wɔ n'ayammu yɛn nyinaa mu. Salamat sa Diyos.
kapayapaan po ng Panginoong Diyos ang sumaatin po nawang lahat sa oras na ito. Asumdua efri eja Nyankopɔn enkae nyinaa nuanom na babia yɛduri yɛretɔn sa afra yɛn afoforɔ awohoɔ abra yɛbɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm nnɛda na nuanom mma nyinaa yɛnam mpaebɔ so mmara wɔ Nyankopɔn anim nsrɛ ne hɔ adom. Yen eja twediyampon awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu eja bio yɛn nyinaa yɛba w'anim kronkron adigya efiri yɛn akoma mu yɛbɔ wɔ yɛn aseda afɔdeɛ ɛda ne da nyinaa wɔma wɔho mmɔborɔ ɛdɔɔso wɔ yɛn a wɔbɔ yɛn so ɛho atɔra nkyɛn bebree no a na ɛtwa yɛn ho ahyia ɛwɔ sɛ yɛda so wɔ nkwa ne ahoɔdene na bere a yɛtie wɔn nsɛm no ɛnya nteaseɛ mu dɔ pii wɔ wɔn nsɛm wɔama yɛahunu sɛnea yɛade yɛwɔ hia wɔama yɛn akwanya pa wɔama yɛn deɛ ɛhia yɛn awɔ yɛn daadaa asetena mu ɛwɔ mu sɛ yɛn mu dodoɔ no ayɛ ahiafo da so da biara yɛtumi pem kɔ yɛn agya ɛno yɛate aseɛ sɛ wowɔ tirimɔkɔ pa ma yɛn nnipa a wobɔ yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsua wo dɔ kronkron wɔ yɛn nnwuma mu berɛ a yɛyɛ yɛn aseɛ yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnyɛ w'anim anidasoɔ na yɛn nsa ntumi nka wo daa nkwa abɔhyɛ bio yɛn nyinaa yɛba w'anim kronkron adi yɛsrɛ w'anim adom na yɛwɔ bɔne pii yɛsrɛ wo sɛ fa kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn yɛbɔ mpa yɛsrɛ w'anim adom na wowɔ bɔne fa kyɛ na bere a yɛtie wɔn yɛsrɛ wo sɛ kan yɛn ho na mo Honhom Kronkron so natenatene yɛn bue yɛn akoma mu ma yɛn akokoduro bebree na yɛtumi ayɛ w'apɛdeɛ na yɛagye wo nokwasɛm biara na yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛnyɛ w'apɛdeɛ wɔn a wɔtie wɔn nsɛm nyinaa yɛsrɛ wo sɛ ka wɔn ho yɛsrɛ wo sɛ ma w'asomdwie kronkron ɛne hene wɔ yɛn nyinaa akoma mu na bebiara a yɛahyia mu yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho bio yɛda wɔ sɛ wɔyɛ Agyenkwa Kristo Yesu din mu amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Magandang araw, magandang gabi sa lahat po ng ating mga panauhin sa iba't ibang panig ng daigdig. Ayanom, Yakopon na sumdiyan kay na mama nyina che menche akoma mo nyina sɛ de mukro mo bratie ene brebiara mo tie DWUMADIE wo mu no bi wasedan kan wo Nyankopon sɛ yɛsɛ tumi aka akwanya pa foforo ene ene anma yɛ free members Church of God International wa sebeto ayɛ ne Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm so yɛne da to dum yɛnsa yɛsia Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm na sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa ɔtwena bɛyɛ da etwato na fie da ɛna asubɔ ne bɛba so na sɛdeɛ da bia yɛbɔ mo nkaeɛ no yɛsrɛ mo sɛ mama yɛ nyinaa yɛnwie Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm no sua na sɛ yɛsua wie a yɛnyere mo na mamade a yɛhwehwɛ nyinaa ne sɛ mobɛte Nyankopɔn ne nneɛma a Twerɛ Kronkron no kyerɛkyerɛ yɛn no ase bio the mama brother Eli Soriano mama nyinaa atwe aha adwo mama yɛn hyɛ na yɛnsua Nyankopɔn ne Mmara Nsɛm a yɛhwehwɛ mu no ɛno a yɛhunu sɛ yɛwɔ akoma ahodoɔ nan ɛna wɔ hɔ mmom yɛnsa ehia nsakyerɛeɛ na akoma ɛnan yi mu no kwankyɛn bo akoma kasa akoma na asase pam deɛ na yɛntumi ɛmfa Nyankopɔn asɛm no nsie saa akoma mmiɛnsa yi mu agye wɔ Nyankopɔn tesa no na yɛn nyinaa yɛhunu botae no anaasɛ yɛhunu wɔ kwan no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsakyerɛeɛ bi bɛba yɛn mu na yɛahohoro yɛn bɔne wɔ asubom na yɛn bɛnam Honhom Kronkron no tumi so waba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn akoma bɛsesa na yɛn nipadua nyinaa nso anya nsakyerɛeɛ na deɛ ɛbɛwie wɔ mu ne sɛ yɛfiri Kristo Twerɛ Kronkron no ka no wɔ 2 Corinthians 5:17 deɛ watwerɛ nie ɛnti sɛ obi ba Kristo mu a na wɔyɛ abɔdeɛ foforo na nneɛma tata no nyinaa atwa mu hwɛ nneɛma nyinaa ayɛ foforo sɛ ampa sɛ yɛwɔ Kristo mu a yɛnkyerɛ sɛ ehia sɛ nsakyerɛeɛ ba yɛ n'abrabɔ mu ɛfiri sɛ Twerɛ Kronkron no ka sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asupɔ no bɛtumi aba mu ana ɛbɛtumi abɔ yɛ n'asuo na nsakyerɛeɛ a Twerɛ Kronkron no nam Nyankopɔn Honhom Kronkron so ɛka no ɛbɛtumi aba yɛn abrabɔ mu nti hwan yɛbɔ asu wie a ɛdeɛn na yɛn abrabɔ bɛyɛ ɔma yɛn kenkan Romans 6:4 ɛde wɔnam wɔn mu asubɔ so asiesie yɛn no sɛ sɛdeɛ wɔnam agya n'animonyam nso nyane Kristo firi awufuo mu no saa ara na yɛn nso yɛnante nkwa foforo mu ɛreti asubɔ akyiri ɛbɛnante abrabɔ foforo mu na yɛnante wɔ Kristo mu na sɛ obi wɔ Kristo mu a ɔbɛyɛ abɔdeɛ foforo ade nyinaa atwam ade nyinaa bɛyɛ foforo sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no si saa berɛ no yɛbɛnya wɔ Nyankopɔn ho suro na sɛ yɛbɛsuro mpo sɛ yɛbɛyɛ bɔne kɛseɛ ɛnɛ yɛba abɛsua bɔne akɛseɛ bɛn na wɔ hɔ a sɛ yɛyɔ a Onyankopɔn mfa nkyɛ yɛn da sɛ yɛboa pa ɛyɛ saa bɔne yi bi a
Onyankopɔn fa nkyɛe. Mama yɛntie sɛ yɛwɔ bɔne ahodoɔ mmienu na ɛwɔ hɔ. Twerɛ Kronkron ne ka no wɔ Yohane nwoma a ɛdi kan ɛti no nkyɛmu 16. Sɛ obi hunu ne nua sɛ wɔyɛ bɔne nkɔ owuo mu a, ɔmɛsrɛ na Onyankopɔn bɛma no nkwa de ama wɔn a wɔyɛ bɔne nkɔ owuo mu no. Bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ owuo mu. Ɛno ho deɛ menka sɛ mommɔ mpaeɛ mmisa. Yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no ma ɛkɔ owuo mu. Ɛno deɛ menka sɛ mommɔ mpaeɛ mmisa. Yɛwɔ bɔne ahodoɔ mmienu na ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu. Yɛwɔ bɔne ɛkɔ owuo mu kyɛ sɛ ɛna ɛwɔ bɔne a ɛnkɔ owuo mu. Catholicfoɔ ɛfrɛ ne sɛ venial sin. Na Twerɛ Kronkron ne frɛ ne sɛ ɛwɔ bɔne ɛkɔ owuo mu na ɛwɔ bɔne ɛnkɔ owuo mu. Na sɛ yɛnua bi yɛ bɔne ɛkɔ owuo mu a, yɛahyɛ yɛn sɛ yɛmmɔ mpaeɛ ma no. Na sɛ yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no ma ɛkɔ owuo mu a, Onyankopɔn sɛ ɛma yɛmmɔ mpaeɛ ma saa nipa no. Mama yɛmmɔ mpaeɛ ma no bio. Nsɔre foforɔ mu no, ade bɔne a nipa no ayɛ no, yɛbɔ mpaeɛ. Ɔmo san so bɔ mpaeɛ ma saa woni no, wayɛ bɔne ɛkɔ owuo mu bɛka sɛ o, yɛyɛ mmɔborɔhunufoɔ. Dabi ɛnyɛ mmɔborɔhunufoɔ saa. Ɔmmu Nyankopɔn nkyerɛ. Onyankopɔn sɛ ɛmmɔ mpaeɛ ma no. Wayɛ bɔne ɛkɔ owuo mu a nka so mmɔ mpaeɛ ma no. Yɛnyɛ nyansafoɔ nsene wɔ Nyankopɔn. Ɛwɔ sɛ yɛtie wɔ Nyankopɔn. Na sɛ bɔne ne yɛ bɔne ɛkɔ owuo mu a, yɛntumi mfa nkyɛ. Bɛpam woni no afiri asafo no mu. Tí akenkan Tete nwoma ti 3:10. Ase wo nipa wɔde mpaapa mu ba a wakasa akyerɛ no prɛko ne mpire no no pa no. Onyankopɔn bɛpo. Wɔma nipa no akonya. Agyekyɛmu fare bae. Mmienu a wakasa akyerɛ no. Na so wɔantie a monye ne mfra asafo no mu ofisa anyɛ saa. Nipa no ɛbɛsɛ wɔn aka menka sɛ ne yɛ kronkron nipa wayɛ mfomso na wayɛ bɔne na ne bɔne a wayɛ no da biara anu anu wɔyɛ wɔnyɛ n'adwene so ɔbɛsesa awasɛ yɛ pam no nti asafo yi mu no na sɛ nipa no yɛ bɔne yɛkɔ owuo mu a yɛtu wɔn mo sɛ ɛno nti bɔne bɛn na ɛkɔ owuo mu sɛ yɛboa pare a yɛbɛpam yɛ no afiri asafo no sɛdeɛ bɛyɛ afoforɔ nso ho mu fii ɛfatɔ me nanaba ɛka sɛ wokɔtɔ ntoos a ɛwɛ sɛ yɛwɔ canteen na ansa na ntoos ne bɛsɛe no sɛ tomatoes ne bi sɛe a yɛdi aporɔ no firi mu nkyɛm nyɛ saa nea aka no nso bɛporɔ saa ara nso na ɛteɛ wɔ asafo no mu sɛ wansi wɔn mo kwan na wofoa wɔn a wɔyɛ bɔne no so a ɛnkankan sɛ bɔne a wɔn mo yɛ no yɛ bɔne yɛkɔ owuo mu na bɔne a ɛwerɛ mu a anuam foforɔ nso ɛbɛsɛe wɔn mo adwene bɛyɛ wɔn mo so wɔyɛ ɛnyɛ hwee yɛba abɛsua saa asɛm yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ yɛbɛka asafo no ho a na sɛ yɛbɛnante Twerɛ Kronkron no akwan so a ɛnyɛ nipa akwan so nipa akwan so deɛ ampa ebinom wɔ hɔnom a wɔn afoa
afoforo so obinom esane se wo mo ba afode akese wo mo asafo wonti wodi bɔne kura na ne aye di hwe no me pesa me kan se no kura asafo nim na ntesa na se ugya wo ufua wo no so ma wo no ye bɔne a esane se wo ma wo sika kese enti wo ya de bɔne kura mo be ye he ha agya no na ebenya sunsu aso bɔne Romans 1:32 na wonim Nyankopɔn ahwede yie se owuo na se wona wo ye saa ne medie nanso enye ye enku aro na wo ye na bom wapene wona wo ye saa de no bi no so ereti esore hodo emfiri wo Nyankopɔn warmofoa enamabone so ewo so mo se fata owuo na ama wo mo nye de abonefo no omofo afoforo so nye yenko na won mo yehu wasan so fo awon mo so se wampa mo nipa bonefo yi a de beba ne se afoforo so be ya abonefo na se binom eye na wampa mo wona afoforo so be ha asua na se okopam no beka se ye na be ya de kro ebruso mo mpamo no try someone say I say wa ho emra mu no enya nam na wo nam mra to so de Nyankopon no twitwiri fam verse 20 nkwase ya futufuo enkoko akyerɛkyerɛfo say wadwura wo nimdiye ne numuntira enti sɛsie wa wo kyerɛ afi wa wo kyerɛkyerɛ obi no wa se wansa ya wade na wo se ya wade wa wo kyerɛ ohoni no na wo fuma sɔre fie nioma yi ɛdan mo huna na kyerɛ sɛ ya wa asɔfo obi no ho no mo a wa no kyerɛkyerɛ na so wa no ya de bɔne na nakaw wo kyerɛ obi no won kyerɛkyerɛ wo ho wo kyerɛkyerɛ afoforo sɛ ma wo no kyerɛkyerɛ na so wo na ya krɔfo di kan ye ni sunsanso a sa wo fua bɔne a yanu woni paso Twerɛ Kronkron kan wo 1 Corinthians masamang tao ayon pinaali na wona won from mu no Nyankopɔn be bonatani munyi di oyo bɔnefo no emfiri mu mga born nti Nyankopɔn no bro nsɛm sɛ yeyi bɔnefo no emfiri mu nti ne ye pamo ɛwɔ asafo yi mu no minim sɛ mo asafo mu no mo yɛ saa bɔna ge ne wa manchete nsɔre mu no benim sɛ wɔn mo yɛ saa na frise SDF wo pamo ne asan gye wɔn mo bio sɛ ye pamo wo bi phrase asafo ni mu isane bɔne bi a wadi eti a na sɛ nipa na pɛsɛ wɔsane ba yɛsan so bɔ na fibio ɛno nti ɛne ɛwɔ de yɛfrɛ ne sɛ asubɔ bio yɛbɛsia bɔ nipa no asubɔ bio Twerɛ Kronkron mu no yɛni asubɔ mpire no obi a wadi bɔne kɛseɛ bɔne a ɛrɛ mu no utumi nsa amɔ na subio yɛni asubɔ bio wɔ Twerɛ Kronkron na sɛ wabi adi bɔne no wapam no na wɔsan gye no aba asafo nsa abɔ na suo ɛnuanom yɛbɛsua yɛni ɛyɛ ahwɛ yi ɛnuanom a yɛhwɛ yɛn ho so yi sɛ yɛgye Nyankopɔn asɛm no wie a Nyankopɔn ne nsɛm a yɛsua nyinaa yɛde bɛyɛ adwuma mama yɛnkenkan Matthew 12 verse 32 and Mark 3:29 mama yɛnkenkan na deɛ ɔbɛkasa tia wɔ nipa ba no wɔde bɛkyɛ no na deɛ ɔbɛkasa tia Honhom Kronkron deɛ wɔre ɛmfa nkyɛ ne wiase ha ne wiase a ɛreba no mu na mmom deɛ ɔbɛka abususɛm tia Honhom Kronkron no deɛ ɔre nya bɔne fakyɛ da na daafo buo da ne so ɛnuanom mo deɛ monhwɛ yɛn wɔ Twerɛ Kronkron no mu adɛnti ne yɛwɔ nsɔre foforɔ wɔn mo mpam wɔ n'asafo ma wɔyɛ bɔne ɛnti sɛ wɔbɛdi kyerɛkyerɛ yi so a ɛyɛ ma asɔfoɔ no
That's a Twerɛ Kronkron mu deɛ. ng laban sa Espiritu Santo Wo boa pa kasa tia Honhom Kronkron no a. sa sanlibutan ito at maging sa Wonya bɔne fakyɛ da. nasa lahat ng Biblia Wo wiase ha ne wiase arebɛba no mu. sa Diyos tuturo mo sa tao yan. Ɛwɔ Twerɛ Kronkron biara mu. Na sɛ wɔ Nyankopɔn ho suro a, Kaluluwa ng kapwa mo, dapat ituro mo kabuuan yan eh. wonya wo nyɔnko nipa bɔne. Sɛ wodɔ wo nyɔnko nipa kra, ɛwɔ sɛ wokyerɛkyerɛ wɔn saa nokwasɛm yi. Maa koro nwoma no sɛ, na mmom deɛ ɔbɛka abusisɛm atia Honhom Kronkron no deɛ, ɔre nya bɔne fakyɛ da na daafo buo da no so. Ano yung mga kasalanan laban sa Espiritu Santo? Mama yɛhwehwɛ mu ɛ. Ang isang Bɔne bɛn na tia Honhom Kronkron no. yung mamusong ka, Na mo ang Espiritu bɔne a etia Honhom Kronkron no baako yɛ abusisɛm ka. Sɛ woka abusisɛm tia Honhom Kronkron no a, magsasalita ka ng ɛyɛ abusisɛm tia Nyankopɔn. Borɔfo kasɛm no wɔ sɛ, sɛ woka abusisɛm ang isa pa atia wo Nyankopɔn Honhom Kronkron, wokasa tia Nyankopɔn Honhom Kronkron a, yɛfrɛ ne sɛ abusisɛm ka. sa Bisaya Kapampangan no kasɛm no, ɛsɛ Honhom Kronkron ho abusisɛm ka. Espiritu Santo. Bisaya no kasɛm no, Salita ng woka abusisɛm tia Honhom Kronkron no a, Diyos. sɛ woka abusisɛm atia Nyankopɔn Honhom Kronkron, Alamin natin yɛyɛ bɔne a ɛrem. ng Espiritu Mama yɛhwehwɛ mu ɛ. na pagka Honhom Kronkron no nkyerɛkyerɛ bɛn. diyang labagin. Kasi meron Na ɛwɔ hɔ a sɛ woboa pa yɛ bɔne tia niya alam, di niya naintindihan. a, ɛwɔ sɛ yɛwɔ binom wɔ hɔnom a, Kapatid na ɛtɔ da wɔn hyɛ da bu wɔ Nyankopɔn Mmara Nsɛm so. naintindihan dahil Yɛwɔ nua bi a ɔyɛ China ni. nakagawa siya noon. Nung maintindihan Wante Nyankopɔn asɛm ase yie. Ɛwɔ sɛ wɔyɛ China ni nti na ma ne yɛ saa. Na sɛ bere a wɔte Nyankopɔn aseɛ no, na Nyankopɔn asɛm no ase no wɔka sɛ na menim ɛna meyɛ ɔyɛ, ɛfiri sɛ na wɔnte aseɛ. ganito po Nanso wo deɛ, sɛ wote aseɛ ng Espiritu na sɛ wonyɛ w'adwene sɛ na pagka ginawa natin wɔbɛsakyera w'adwene a, kasalanan, yɛmfa nkyɛw. Yɛyɛ Honhom Kronkron no mmara nsɛm. Yɛwɔ nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔnom a ɛfrɛ Honhom Kronkron sɛ yɛboa paeɛ a yɛmfa nkyɛ yɛn da. Mama yɛnkenka na Asomafoɔ nnwuma ti dunum kyɛmu dunkron Acts 15:19. Enti maasoma mewɔ meka ne sɛ, wɔha wɔn a wɔfiri amanamanmufoɔ no ma wɔadane aba wɔ Nyankopɔn nkyɛn no. Na wɔntwerɛ nkɔma wɔn sɛ, wɔnyi wɔn ho mfiri abosom afideɛ ne adwamammɔ ne mmoa a wɔanhwie wɔn mogya nguo na wɔwuiɛ ne mogya ho. Na ɛyɛ Honhom Kronkron ne yɛn sɛ, ɛyɛ sɛ wɔmfa adesoa bi ntom soɔ, gye deɛ ɛhia yi ara. Ɛne sɛ, monyi mo ho mfiri nam a wɔakuma ama abosom ne mogya ne mmoa a wɔanhwie wɔn mogya nguo ne wɔwuiɛ ne adwamammɔ mu. Ɛno na sɛ moyi mo ho firi ho a ɛyɛ ɛnsim yie. Ɛno nti Ɔsomafoɔ Yakobo na wɔkasa afa nneɛma bebree ho. Saa nneɛma yi nyɛ dene sɛ yɛbɛkae. Ɛyɛ nneɛma nan ɛsɛ. Na so Honhom Kronkron ne yɛn ani sɛ wɔmfa adesoa bi ntom soɔ, gye deɛ ɛhia yi ara. Ɛne sɛ monyi mo ho mfiri nam a wɔakuma ama abosom. Saa nneɛma a wohia yi ɛhia sɛ yɛde to wɔ nnua bi soɔ na yɛkyiri wɔn. Sɛ monyi mo ho mfiri nam a wɔakuma ama abosom. Ɛno ne deɛ di kan. Ne mogya, ɛno na ɛyɛ mmienu. Ne mmoa a wɔanhwie wɔn mogya nguo no wɔwuiɛ, aboafunu. Ɛno ɛtɔ so mmiɛnsa ne adwamammɔ mu. Yɛn deɛ ɛtɔ so na yɛnom ne mmara a ɛfiri Honhom Kronkron no ɛkɔma asafo no a asuafoɔ no ahyɛ. Yɛmfa adesoa pii ntom so prɛko na monyɛ akyiwadeɛ, mmɔ nkɔ abɛbia ɔnyɛ akyiwadeɛ. Na yɛn wɔ Israelfoɔ mu. Israelfoɔ mu no na prɛko nam nsumunam a wɔn ho ne nwurawura ɛyɛ akyiwadeɛ. Wɔntumi ɛnwe ɛyɛ pitire anaasɛ adwene. Ɛfiri sɛ ne nwuran
untumi enwe kwafo ya wachuwade bebre no na wo Israel naso akristofo abroso de asomafo no se yare mfa de so biara ntomoso gide ehien ara ade se munyi mo ho mfin na ma wo kumama bosum mo ba su ya mo beyi mo ho afri saa no maimu na ma wo kumama bosum ane mo a wanhwe won mogya ngu ane ano mesra muntie ne ye meba mo ho modene na dedi kan ya busisanka na yermu ye ensanka yermu nyane yoye abusisanka ani adwamammo mama yensuane maako ade ane ye frane se abosom wo Twerɛ Kronkron mu se de ne ba afode ma abosom a Honhom Kronkron no empese ye bedi ade ane abosom besra muntie enwom ngoma no Psalms 115 verse 4 to 8 wana honi ya dwetɛ ne sika enipa ensa anu adwuma wawano na so wonkasa wawani na so ehunu ade wawaso na wanti asem wawahwene na wanti hwa wan ensa wan fanka ade wonan wan fanante na wamfa wone menewa enkasa wana waye want se won ara obiara wode ne hoto won so no pinakikilala po ng Biblia areti tawag na mga Diyos-Diyusan. Twerɛ Kronkron no ayedan wadi se yerme fra won se abosomsomfo kapampangan kasam ne ya idols ase won abosom ya dwetɛ ne sika enipa nsa no adwuma ya wabin mu wo hono mu ayedi sika ne dwetɛ na aye na abosom bi mpo wo de rubber ene fiber glass nhwehwɛ na aye yenum ye ahoni huhu ade sika ne dwetɛ na aye mama yenkenka na Isaiah 44 mama yenkenkan ase wodwumfo yere homamu ade pensere sensene ho ade adwene adeyeye na wade compass sensene ho na waye no wabarema nsa so wonipa ho wofeso se entena edan mu Isaiah 44 verse 13 yanto waso na odumfo yere homamu na watasi nuro na watobi na nsuo gusto ma nyini na wadibiya wujja kanyang pinaliliyaban yaon at ipinagluluto ng tinapay. Oo, kaniyang ginagawang isang na eya wujja ma wunipa ofa bito na waso bito paano ebinso ade ye wonyame sore no ade wujja hyefa ne fa enso so na woto nam riye wache so nam di me wato wujja no enso na wase riye me ho aye mehye makuno ujja ako'y naiinitan, aking nakita ang apoy. At ang labis niyaon ay ginagawa niyang Diyos. Sa makatwid bagay, kanyang larawan. na de aka no na nkaye no ode ye wonyame ne ohoni okoto no sore no bono mpaye na wase jeme menyame ne wo
pinikit niya ang kanilang mga mata upang sila'y huwag makakita at ang kanilang mga puso upang huwag silang mga Na one man who na one man tears if it's a wasam when any so Tinutukoy pa lang Diyos wenim na wahunumu na wasam when any so na wahunadi na wanadwene so na wanteasie ng kahoy ng erese wonyam na wode dwetɛ ne sika na ayɛbo dun sa Israel. na oduadwumufoɔ no Pinakamatitibay na kahoy encina, etwa homa yadim abeto. yɛm yɛ nnua ɛdene wɔ Israel Kahoy na marupok sandali lang matutunaw yun Kagaya dua ng palot China. Magaan kasi yun Ang ipinili ɛho nya dene no wontumi mfa ne dwuma rawang inanyuan. te sɛ dufɔkyeɛ mu ɛhare ɔmo fa nnua a ɛdene de sene ahoni huhuo Ka ng anyo ng isang tao. Tapos away nananalangin siya wɔmo yɛ no wɔ nipa nsa so at na no akyiri sa punong kahoy. ɔkoto no Ginawa niyang Diyos-Diyosan. ɔsom no Ikaw ang aking Diyos, iligtas mo ako. Yan. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung sino gumagawa. ɔkoto ne yɛbɛka sɛ woyɛ me nyame Baka sabihin nyo, inaatake ko pa kayo mɛnka wɔn a wɔyɛ saa no nhyɛ munim wɔn mo dada Pasyon. ahwɛ no maka sɛ mɛto ahyɛ mo so Pagka mahal na na araw siyang ɔkae binasa ng Katoliko. Ang sabi doon sa pasyon, na katolikfoɔ passion na yɛ wɔn mo ka maalaman kae ho no sɛ sulat na papalaman yɛatwerɛ wɔ Twerɛ Nsɛm no mu sɛ kung Diyos nga lamang Awurade Nyankopɔn atwedeɛ mpɔnko siyang dapat naluhuran. Onyankopɔn atwedeɛ mpɔnko to na yɛnsom no yɛnkoto no awia ne anadwo Kung ang Biblia pag-uusapan, kasi ang pasyon kinopya sa Biblia yan ni Padre Mariano Pilapi. na anuanom Ginawang parang tula, binabasa. yɛkasa afa Twerɛ Kronkron a passion na yɛtwerɛ firi Twerɛ Kronkron Kung iintindihin niyo ɛyɛ Mariano Pilapi atwerɛ malaman sa sulat na papalaman. Nasa Biblia. yɛka no wɔ passion nwoma no mu Diyos nga watwerɛ sɛ siyang dapat naluhuran at sambahin. watwerɛ sɛ Onyankopɔn atwedeɛ mpɔnko to na Lumuhod ka sa kahoy, yɛnsom no awia ne anadwo gawa mo siyang Diyos mo. Kasi ang Diyos lang ang dapat luhuran na okoto no a wode no ayɛ wo Nyankopɔn Yan pong Diyos-Diyosan, mga kapatid. ɛte Twerɛ Kronkron frɛ ne saa abosomsom Suklam yan sa Diyos. 4:3 ng unang abosomsom yɛ akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn anim ang nakaraang panahon upang 1 Peter ng mga hentil 4:3 yɛna asetena berɛ atwa mu no yɛsaa berɛ yɛ deɛ amanamamufoɔ no pɛ sɛ yɛnante ahɔhwie akɔnnɔ nsaboro agobɔne didimiyɛ ne abosomsom a wɔkyiri mu Diyusan. suklam po yan. Yung luhuran mo yan, dalanginan mo yan. Yung iba, ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn anim hindi naman sɛ bɛbɔ mpaeɛ akyerɛ wo Katoliko. ebinom mpo deɛ Sinasama na wɔyiyi ano yɛnsom wɔn mo Catholic asɔfoɔ no sɛ wɔn nsom wɔn obuo kɛkɛ na wɔde ma wɔn kɛkɛ wɔn ne ka kyerɛ sɛ ɛnyɛ som na wɔsom wɔn abra mɔbɔ mpaeɛ akyerɛ wɔn ɛnuanom yɛn wɔ hɔ sɛ bɛbɔ yɛn nkae paggalang yung ginagawa mo, gaya ng magulang. te sɛ wɔawofoɔ Ang magulang mong ginagawa mo, nananalangin ka ba ron? wobu awofoɔ a Ginagalan mo bang magulang? obu a wɔwɔ ma wɔawofoɔ nti awofoɔ a wobu wɔn no wɔn mfonini Ng kandila? wɔbɔ mpaeɛ akyerɛ wɔn ana Bukod ka ba sa magulang mo na wɔbɛsɔ kɛndere Hindi. ɛde asi wɔn anim Sobrang wɔkɔtɔ awofoɔ ang paggalang, hindi kasama yung pagluhod o pananalangin. ɛwere sɛ nea wɔreyɛ no Maliwanag na ang ɛnyɛ wɔbuwɔ bio ɛwere sɛ sa Diyos. wobu obi a yɛmmɔ mpaeɛ nkyerɛ wɔn woka sɛ wode wɔbuo ma obi a yɛmmɔ mpaeɛ nkyerɛ no nsɔ kɛnde nsi n'anim na mmom sɛ wobɔ mpaeɛ kyerɛ wɔn a yɛn yɛ abosomsom mama yɛnkenkan Romanfoɔ nwoma ti baako kyɛm aduonu no Romans 1:25 sa nilalang
Every say one was a saying Yankopon no crazy atoro. Now was a some body in the sin of body. We shall not no. Amen. Atoro when Yankopon. I don't think your friend say Abosomosoma with Chireno, said the Petrosi. Yan Nasatana Bra Ekemuno, Yasabra ye, the Amanamamu Fuanape. Say a Nanti a Hoshi, a Kono, and Sabro, a Bobone, the Dimiane Abosomosoma with Chiremo. Ariana ye, Chuadia when Yankopon winning. Now, a son is Abosomosum. Ye now, Cotonoa, Maria, why your body and answer about it. In the four a vampire trend and kid and kid, why your body and answer about it. As a one also my body and no nothing your body and also no dear. Yea, Abosomosuma with chiri and say your vampire na yang kutu twedi yampon a na say oba de ne ye Nyankopon na say wo no wo vampire e kamfo abode a e ya bosomsom e atwuwade e Nyankopon anim say wo besom abode no asene wo ba de no your friend say abosomsom a wo chiri ade na ya abosomsom abosom ya die we nipa nsanu nyuma wode gete ne bo na aye we nipa nsaso na warma sisi fia mawo o ma sisi atore dan ya kasia mawo amma nuane abo na sidi panya baabi na ye chuwadi ye Onyankopon ani ene anoma ma bu mfume Twerɛ Kronkron na kasa fa saa na meyi ho sa wo koto wo na wo bompa ye kyerɛ wo na ye Onyankopon achiwade eno te sɛ ye de aduane ba afɔde ma bosom a Honhom Kronkron achiwade sɛ wo bedi eni kwan sɛ ye di nuane a ye de aba afɔde ma bosom akyerɛ de enipa wɔnom asom abosom edi inuane ba afɔde ma bosom a Kristofuo ni ho kwan sɛ wodi saa nuane ne bi anya ye na chiwade sɛ bedi saa ne ma ye chiwade wo Israel te sɛ kɔtɔ prekonam na monko no ye nkyiri sɛ ye bɛwe saa ne ma bi na mbom sɛ de aduane no aba afɔde ma bosom a eni kwan sɛ ye die ye chiwade mfato ho Buddha wa ye nipa oya abode Buddha onya oba ade oye nipa Buddha fuo mu de atoda won mu de nuane ba afode ma Buddha wo mo bosom na won mu nuane dodo wo de ba afode ma Buddha ne ye nuane nkuruwa won wo se nuane nkuruwa no eye lock wo mu fese de sika berɛ won Oma ye king can 1 Corinthians 8 verse 7 Corinthians 4 medicate watching munition na so saa ne mu die ni nipa nyina mu ntebe no de wadere wo abosom sam ho besi na no di no se abosom afore bode ne nam se wo na hon mu ye mrenti efi kano empo egu ahonim ne ho fi abosom enya nsusu aso kese wo nipa so ebetumi ase wo kora wo honim na wo honhom kora wana wonni saa nimdiye sɛdeɛ Paul osie no ɔsɛ saa nimdiye ni nipa nyina mu ntiebi no de wadere wa abosomsam ho besi na no di no sɛ abosom afɔrebɔde ebinom bi sa me sɛ brother Eli ɛyɛ bɔne sɛ ɔbɛweti kwaya na meka sɛ daabi epotete nyina na te kwai ɛwɔ ho o sɛ de aduane na ansa sɛ aduaba na ba afɔde ma Buddha nkodi ɛresɛ ebegu wa ho anim fi Onyankopon bu befu ɛyɛ Honhom Kronkron wachiwade sɛ inuane ɛde aba afɔde ma bosom no bedi bie ɛfato ho wɔnom de
aduane bia na hopi aba afode ma mo bosoma nkonko didi wa nya nyankopon ho bone biara ya tonto aduane bi odwom kono koto bi amfa ho na aduane ko eye se dia aba afode ma bosoma nko ade a aba ba ye wo nyankopon akyiwade abisa bosoma no wa mu ya akyiwade ma wo nyankopon na wa wudi ne nso benya nso so bone wa wo so ntia kristofo inni enuane ade aba afode ma bosoma ye de abosoma ya turo nyame tagalo kasum ya dios tanchira senye nokure nyankopon ne no aturo nyame ewa kabayo han yenye poko papa dios san aturo nyame ni kwan se nipa usum bida oko karle kan sori mu a statue bebre no asiwo karle ke fuo suma bofuo omo sum kerubim obakọ no mu wa kerubim ne abofuo statue bebre no na wo eye wenyankopon akyiwade so yo abofuo kra eye akyiwade se ye besuma abofuo ya abode won mo nya oba ade hwe yohani okoto obofuo no ankasa mu kra si no kwan yen kan di se metiere ni mienu nchemu wa Revelation 22 verse 8 na me yohani de wo hunu nioma yi na woteye na meteye na me hunu ye no mehwe ya sese mere koto asore obofo wo kyerɛ me nioma yi nan ase na waka kyerɛ me se hwɛ enya saa meye wone wunuanom adiifuo ne wona wokura ngoma yi munum nsɛm no awura kwa koto wo nyankopon abafuo no ampene se yabasom na me yewone wunuanom adiifuo no a okura ngoma mu nsem no awura kwa sori kutu wo nyankopon ono nkuto ne yabasom nya abafuo nya nipa nya aturo nyame woni kwan bakoto no ne yewo nyankopon ya passion ne kan ye no kwana so de katlekefuo ɛkyerɛ wɔn man kasa ngoma mpo mo nyini katlekefuo nyensa mo ngoma de na katlekefuo ngoma no ka wa mo se mon kai hunu se wa twɛ no wɔ twɛ nsɛm no mu se Onyankopɔn twɛdi yampɔn kuto na koto no na yɛsom awia ne anadwo Onyankopɔn kuto na yɛnkoto no na yɛnsom no awia ne anadwo na afei deɛ ba ne sɛ na ɔmatwerɛ yɛn mu awie no mokoto Maria ɔno nso yɛ abɔdeɛ binom kasa mo gu Maria abomfia dabi ye mu na bomfia ye de die ma no Onyankopɔn no mu na ka sɛ nsoma abɔdeɛ no Maria ya abɔdeɛ ye de obu asafata no de ma no ye nso Maria na so na no nkyerɛ sɛ yɛmfa obu ma Maria awrese ye gye Maria di na Maria no ankasa mu kura mposum Onyankopɔn Abra Maria was assis to be around someone. Waka asomafo no ho krampo momobo Onyankopɔn empaye. Mama yenken kan asomafo nyeme etiba ko nchemudum yensa Acts chapter 1 verse 13. Na woduru ho no. Wakwa abansoro dan mu. Ho na Petro, ne Yohani, ne Yakobo, ne Andrea, Filipo, ne Thomas, Bartholomew, ne Matthew, Alfio ba Yakobo ne Simeon, Zelote, ne Yakobo ba Yuda siye. Na yenmu nyina de akomakro kurampa ebom ara ne ma no bompaye Maria Yesu Kristo nena nagkakaisa sa pananalangin kasama nila yung mga babae si Maria Magdalena si Maria ang asawa ni Cleopas awane ma no nyina kurampa ebom bompaye pati si Maria nananalangin sa Diyos kasama Maria Cleophas Maria ne asomafo no nyina bo Onyankopɔn mpaye ibigay mo sa kanya yung nararapat na paggalang si Maria man sumamba sa Diyos kay Kristo na kanya yede obuo ma Maria kaya ang dapat natin
Ono na wo Kristo honam fam yɛde obuo ma no nanso yɛnsom Maria Pagsamba dun sa sinasamba ni Maria, si Maria na sinamba mo, ginawa mong Diyos-Diyosan si Maria. na senesanka Bawal ng Diyos yan eh. wanom Kaya nga, ɛbɛsom wɔ Nyankopɔn wɔn asene duane aboa na wanom som no sa Bombay, enti atoro nyame nyinaa sa nila mga enipa bɔ wɔn tim na de bae pante, enipa wɔ India dinidiyos din nila, pati ano, pati daga, dinidiyos. ɔmo som a wɔwɔ ɛnya ɔmo som a wɔwɔ nkotere ne nkusie Ngayon, nkura asono anantwie yenom nyinaa yɛ wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ wɔbɛsom wɔ na sɛ yɛde aduane no abɔ afɔdeɛ ama abosom a sa budhi, ɛne kwan sɛ yɛdie sa tunay na Diyos. Halimbawa, sa Muslim po, sɛ yɛde aduane abɔ afɔdeɛ ama abosom no nyɛ nokorɛ Nyankopɔn ne kwan sɛ wodie ilang Diyos kay Allah. nkramofoɔ mu Diyos ng Muslim, iba po yun sa Diyos ng Kristiyano. nkramofoɔ nyame Maintindihan nyo, hindi po ito ɛyɛ sonokofrɛ Kristofoɔ nyame lang sa inyo ang pagkakaiba ng Diyos ng Muslim at ng yɛmɛka yɛn kasi yung iba ɛmɛto nhyɛ afoforɔ so pareho lang naman ang Diyos eh. Isa lang ang Diyos, hindi totoo yun. afoforɔ gye di sɛ Invento ang tao. ɔmo sɛ yɛn nyinaa yɛsom Nyankopɔn baako pɛ Gayon man ng panahong yaon, sa hindi ninyo yɛwɔ nyame bebree na nnipa no abɔ wɔn tim de aba sa pagkaalipin, Galatifoɔ mmati 9:8 hindi mga nanso ɛberɛ a monim wɔ Nyankopɔn no Kayo, hindi nyo pakilala yung Diyos. mosom wɔn a wɔn so wɔnyɛ nyame no sɛ nkoa wɔte ne Paulo ka tete Kristofoɔ no sɛ ɛberɛ no yɛnim wɔ Nyankopɔn no Meron sila yɛsom wɔn a wɔnim Nyankopɔn sɛ nkoa gaya dun sa Ayala Avenue, meron ako rin financing na inuwi. yɛsom abosom nyɛ nokorɛ Nyankopɔn Dati po kasi ako, mɛkae kukuha ko ng odwadeni bi a mekɔɔ ne hɔ kɔbɔ bosea ngayon, na ɛsiane sɛ meyɛ odwadeni nti no 5 taon, nakita yata nung manager na maayos akong magbayad. mekɔbɔɔ ne hɔ bosea Ako sa opisina, abosome kakra akyi nnipa no hunu sɛ metua ne ka ntɛntɛm gusto mo ɔfrɛ me baa ne ɔfise hɔ na mekɔɔ hɔ nom no kita ng loan at mebisaa ne sɛ na wura wafrɛ mebisaa me sɛ ɔpani Soriano wopɛ sɛ mebɔ wo bosea 10 million anaa malaking ɔka sɛ wode ma me nsihu kɛkɛ 10 million eh. Siguro nti m'ani gyeeɛ 90. ɛfiri sɛ 10 million deɛ saa berɛ na ne bo na ɛwɔ soro sika yɛyɛ 1980 no mu a Ministro, nagliligaw 1980 mu asɛm na meka na perang kailangan na sɛ mpo hihingi sa kapatid. meyɛ Yung abulo yan ng ɔsɛmpakani kora meyɛ adwuma na manya sika akin kundi para sa gawa. anuanom ntoboa Ngayon, sabi niya, ɛnyɛ no na medie na mmom yɛn wɔ hɔ ma asafo no siya ng papa nti yɛdi nkɔmmɔ kakra saka ng kiwi. na ɔrebɔ ɔfrɛ ne kiwi Sige po. Sabi ko, sir, ɔmaa me pwede bi ko magtanong. nti meka kyerɛ ne sɛ ma mente maa ne bi Ang laki. nti mebisaa ne sɛ owura ma memisa wɔ asɛm ɛwɔ sɛ mehunu mfoni ne kɛseɛ bi wɔ hɔ Sino po yan? ɛso yie Sabi, yan ang Diyos. Po, nagulat ako. mebisaa sɛ hwan no no Yan po ang Diyos nyo? Sabi ko, oo, sabi niya. ɔse ne nyame no no Yung Diyos niya, mebisaa ne sɛ wo nyame no ɔse ane ne din de sin ne nyame ne din de sin SIGNH. SIGNH Basta sing. Yun ang Diyos niya. Paano po ang pagsamba nyo? menim sɛ maspɛle ne yie a February ka, uuwi ako sa India, sasamba ako. Yan po ba? mebisaa ne sɛ Uuwi ka. afe bɛm na mosom no Meron pala ka akong ganun. Ang ginidiyos. mebisaa sɛ yɛn yɛ Yun. onyame a wosom no anaa Ngayon, ang punto ko, maraming mga iba wɔwɔsom Onyankopɔn ɔmosom nnipa wɔte ase ang Diyos nila si Allah. Ngayon, alamin natin, si Allah po nnipa wɔ nyame bebree Diyos ng Biblia. nkramofoɔ nyame yɛ Allah Sa Quran, yung libro ng mga Muslim. nanso Allah Ang sabi sa ɛnte sɛ Nyankopɔn a ɔwɔ Twerɛ Kronkron saa na nkramofoɔ Koran no ɛyɛ sonokofrɛ Kristofoɔ deɛ ɛka no Koran sura yɛnkenkan Koran no sura ɛti wɔ ha 12:2 deɛ ɛka nie ase Onyankopɔn yɛ baako pɛ Onyankopɔn
ɛte ase da wɔyɛ pɛpɛɛpɛ na Onyankopɔn yɛanwo na Onyankopɔn ntumi nwo. Nkramofoɔ no nyame ntumi nwo. Na nkramofoɔ nyame nso yɛanwo no. Mɛsɛ yɛ nokore. Onyankopɔn nyɛ obi na wo no. Obi ntumi anwo Onyankopɔn. Na mmom sɛ wɔkasa Onyankopɔn ntumi nwo de a ɛne yɛne nkramofoɔ nyame ne yɛ sononko. Awesɛ yɛde yɛ Nyankopɔn no a yɛsom no wɔ no. Ɔwo ɔno Awurade Yesu Kristo. Mama yɛnkenkan asomafoɔ nnwuma atimienu nkyɛmu nson. Na mɛka no deɛ Awurade ahyɛ no. Awurade asɛm sɛ mɛba ne wo. Na me na ma wo wo nnɛ. Awurade Yesu Kristo na ɛkasa. Sɛ mɛka no deɛ Awurade ahyɛ. Awurade asɛm sɛ mɛba ne wo. Me na ma wo wo nnɛ. Manalo asafo na woguagua. Ase na aden na omo se Nyankopɔn tumi ngo Maria na ewo. Na meka so osofo ne se wabon papa. Ofiri se ma nko na ewo. Ene ye wabon. Honhom fam. Honam fam. Ba kuni. Mama yehwe. Apumu ponko. Apumu ponko no enye ba no ne fafuru. Na mom barama no mom ne fafuru na wawo. Ye ne hwehwemu a yehu no wo sansum nam yi mu. Sansum nam yi. Nini no ene fafuru wo. Mode mo hwe ye fa ne pumu ponko. Sa fish no your friend is a pumo ponko, Baraman now. Mama Yancha or Quaya Pumo na Fasu. Ayan. Ang nagbubuntis yung seahorse, yung lalaki, hindi yung babae. Kaya, hindi imposibleng ang lalaki manganak. Ang Diyos pa. Kaya pumupongko na uwo. Nasa pumupongko bere mana tumya uwa. Unyanko po na intumi uwo. Awo Kristo. Awisa John 1 verse 18. Nawaka na wa Greek kasa ya muno. Pag isasalin mo po sa Tagalog yan, John 1 verse 18. I say, Nyankopon ba wo no koro. Nyankopon na wo no koro na wagya na kukum. yung kanyang espiritu, ipinanganak yun ng Ama. Ang Na ni Maria, yung katawan. de wo Kristo no. Kaya je Nyankopon. Natin ang 1:14. At nagkatawang tao ang verbo. Awisa John 1 verse 14. Na asama na beye honam. Nang pasimula siya ang verbo. De na Twerɛ Kronkron na ka 1:1 to 3. Efitiasiano na asam no wo na asam no wo Nyankopon na wo ho. Na asam no ye wo Nyankopon. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. Ara na efitiasi na wo ne wo Nyankopon wo ho na wonam na so ya de nyinaa. Kung wala siya, Liwaliwanag ng pasimula siya ang verbo. Na wankwati no wanyo bibiara wo ye efitiasi na asam no wo ho. Nung nandoon pa siya sa sinapupunan ng Ama. Abra no wo ya no kukum. Pasimula ng verbo sa nasa sinapupunan siya ng Efitiasi no na wani ya jana na wo ho. at ang verbo. Na asam no ne wo Nyankopon na wo ho. Nakikita niyo? Na asam no ne wo Nyankopon. Ang verbo ay Diyos. Yung verbong nasa sinapupunan ng Ama, ipinanganak niya. Na asam na wo Nyankopon kukum. 5 ng Hebreo. sapagkat kanino nga sa mga Adansa no Hebrefoɔ ngomani. kailanman, ikaw ay Na abɔfoɔ mo hwan na wɔka kyerɛ ne pɛn sɛ aking ipinanganak ngayon, mɛba ne wo me na ma wo wo nnɛ. giging kaniyang ama, at siya'y Na bio aking anak. mɛyɛ no agya na wɔno nso wayɛ me ɔba. Hebrews 1 verse 5. Eh di ang nanganak ang Ama, Agya no sɛ kailan nyo
mena mawo ne ejano na ewo dabe abra ejano wo no efiti asiano na asom no wono ne ejano na wono wa ejano kukum manalo asafo na chiro ase verbo omase ya asama yesisiye kwasi asem ye ni Twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn ba no wo ne kukum ne din ne no ma yenken kan Revelation 19 verse 13 na wo sha paade bia wode ya bomo jamu ne din de Nyankopɔn asem osu na wo ja ne kukum ane din de Nyankopɔn asem edin no anasa asam no ye din everyse dono wo Twerɛ ja ne kukum ne din di asem we Nyankopɔn na wo no wonti na Twerɛ Kronkron ne kana wo Hebrew form meti ba ko nchemu num ne se na abofo mo hwan na waka atwe ne pen se meba ne wo mena ma wo ne na bio meya no agya na ono nso ye me oba anonti we Nyankopɔn na wo no daba ne wo no we nipa na daba ne wo no John 17 verse 5 and 24 mama yenkenkan na afi agya fa ni mo nyama me wo no wo nchen ansa na wo bo wi asa no hwe me wo ara wo nchen ansa na be bo wi asa no na agya no ahwe ne bana ni mo nyam dada o kan sa agya fa ni mo nyama me wo no wo nchen ansa na wo bo wi asa no hwe me wo ara wo nchen ye ni atwemu ye tete ade manalo asafo ne se no wo maaye na wo ya adwene to obesidan wo ya adwene to abro wo ani mo nyam wo Nyankopɔn ani dada fa ni mo nyama me wo no wo nchen ansa na wo hwe wi ase no hwe me wo ara wo nchen ani mo nyama me wo no wo nchen ansa na wo hwe wi ase no hwe me ani mo nyam sabe na wi ase no maaye na so na agya no wo ne ba ye ya wona ansa na wi ase no poreba mama yenkenkan John 17:24 agya wona wode wona mame no epese fa ako ame wono wono so meka me ho na wo hunu mani mo nyam a wo ma me no frisa wodo me ansa na wo hwe wi ase ase Ersa wodo me ansa na wo hwe wi ase ase empo ansa na be bo wi ase no na agya no awo ne dada wasebo ha no kasa na se agya epesa wona wode wona mame no fa kwa me wono wana mong gihatag ka na ako kay ikaw na wo hunu mani mo nyam awo mame no arisa wodo me ansana me hwe wi ase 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 agya wana wode wona mame no mepesa fa kwa me wono wana so meka me ho na wo hunu mani mo nyam awo mame no arisa wodo me ansana wo hwe wi ase ase epansana ye be hwe wi ase ase no na agya no Awurade Yesu Kristo dada Awurade Yesu Kristo wo ye Nyankopɔn ba arisa wo Nyankopɔn wo no honhom fam de Maria ewo ye no ene honam dua fa ko Nyankopɔn ba no aye honhom be ba betena mu enti Maria awo brebi owo Nyankopɔn owo de Nyankopɔn ba betena mu o ma yenkenkan Hebrew ngoma etidu nchemundum Hebrews 10 verse 5 enti wore ba wi asno na waka say afode ne ayede ye wampe onam na wasiesie de amame enti wore ba wi asno adeti ne se wore ba wi asno wan shosie mfiri ha agya ne wo no ansere be bo wi ase na durubure bi na ehia se woda ne ho adi wo honam fam enti wore ba wi ase no se afode ne ayede ye wampe na wo mo honam na wasiesie de amame cha honam ne ye honam dia ben na honam dia no amare anyinsa ne ye no
Yeni idea Church of Christ as a Fonentiasi. Omozo Christo Edipa of Samaria na wo no. Epo ansa na bebo wiase no. Na eda na wo ne dada. Na wo eda no kokum. Ya fere sa Nyankopon ba owo no kro. Abra oda so we eda no kokum no. Kristo ne ya fere sa Nyankopon na wo no kro. Monogenes theos. Enunti tana wo eda no kokum kro no a na wo ye Nyankopon. Enunti ye Nyankopon ne nkramofuo nyame ne yesonko. Nkramofuo nyame no se de nkramofuo ngoma no kura ne se sura na asie no. Wa no se wo Nyankopon ya ngono na wontume nso ngo. No kreme ne wa no ya adwene se wo Nyankopon obi anwono na mo se wo ka se wo Nyankopon ntume ngo wa me ne wo nya adwene. Efese osoro Nyankopon no wawo ne ba nsakro wa bebo wiase na Kristo wada ne ho adi wo honam fam ana ye Nyankopon ba wo wo nti ye mu de ne nkremofo yes no nko ye ne nkremofo nso Nyankopon ba ko nkremofo nyame no ngo ye Nyankopon yes no nko firi nkremofo nyame tese eniani nkremofo do munya ne ba fo de ma munya me ni kwa se ye dibi arose ye Nyankopon ne yes no nko enti de ba fo de ma bosu na ye chiwade ese obedi de nkremofo de ba fo de ma munya me no eni kwa se ye di ye ni nkremofo no ya na efrese nkremofo nyame aya so nko firi wo Nyankopon nkremofo anso Nyankopon ye bisa won se nti ye kofro emirate wie mu se bisa se de na mope de na mobedie de ane bi wo ho ana arose nkremofo adi ane na wo halala chance de tresomo de aba fo de ma Allah wo munyame no eniani a enye halala na yedi ade trevese nkremofo nyame ne yes no kufri Nyankopon ase de ne de aba fo de ma abosomo a ana atro nyame a yeni munya nkremofo na wanu wana nkasa aduane wo mo fa ahudi a wo mo wone no na mo ye na Kristofo de eni kwa se ye se nkremofo isa Buddha de Bahaula Catholic fuo omo de omunya ne bo afọ de ma wo mo ahoni ahodo isa yan sa pinakamabigat na kasalanan na magagawa natin kumain ng mga bagay yerwo ne nioma ye betumi aye tatandaan nyo ye be se be di nuan ye ni nuan de abo afọ de ma bosum kung ginagawa lang ng mga tao na Diyos nila ang hindi naman atro nyame Diyos-Diyusan yon gaya nung ginawa ng mga eni kwa se ye di warmu nuane warmu ya atro nyame tapos esa honi huwo eni pade ne nsa anwono Diyusan yon ye chiwade se ye bedi wamu nuane de abo afọ de ma wo sai ne de abo afọ de ma bosum pati Buddha wo Nyankopon wa chiwade na se wudi nuane de abo afọ de ma wo na impo wa honi mu kra bese ahoni mu be kufi mama yen kan bi brother Daniel 1 Corinthians 8 verse 7 I say na so san mudie yini ni panyina mu intebinum de wadira wa abosomsom ho besi na ne di ne se abosoma for body e na dam sa wona hod mu yemrenti efi ka no yung pagkain inihandog sa Diyos-Diyusan ntonya hwe yi mga pagkain na may tatak na halal edane de aba afode ma abosom na si Allah. Si Allah po iba sa Diyos natin yun eh. Kasi si Allah hindi naman yung tunay na Allah ayes no kufri a Kristofo nyame ng Kristiyano na nanganak at may anak na on ever say Allah enti say Kristofo Nyankopon a wowo ito na anak siya na a ne baya Kristo no eti nkremofo enyi Kristo ni say wo Nyankopon ba kumain ng may halal.
Yɛn Nyankopɔn yɛ sononko firi nkramofoɔ deɛ. Munya nkramofoɔ na wɔn ne nea ɛwɔ halal ahyɛnsodeɛ no. Philipia man mu wobɛwɔ sɛ nkramofoɔ aduane na wɔ halal ahyɛnsodeɛ. Sɛ wohunu saa ahyɛnsodeɛ na ma munni. Ɛwɔ sɛ ɔmode aba afɔde ama ɔmo bosom a wɔnyɛ nokore Nyankopɔn. Munya wɔn ma wɔn mu ni. Wɔn wɔfa ho de so medi deɛ wɔn mo pɛ. Munya wɔn na wɔn mu ni deɛ wɔn pɛ. Twerɛ Kronkron no ama yɛ kwan sɛ yɛnso yɛni deɛ yɛpɛ. Yɛni deɛ ne yɛde aba afɔde ama abosom. Yɛyɛ bɔne ɛtia Honhom Kronkron. Baako nie. Yudafoɔ aduane. Ɛna yɛfrɛ no sɛ kosher. Wɔn de wɔn nnuane no aba afɔde ama wɔn mo nyame. Sɛsie Yudafoɔ na sɛ Jews na nsom Nyankopɔn. Wɔn nyame ne yɛ sononko. Wɔn nyame ne nye Kristo ni. Ɛreti yɛbɛbɔ sɛ Yudafoɔ nyame sisie a wɔn mo som no no. Wɔyɛ sononko firi Twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn. Twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn yɛ Kristo n'agya. Na so wɔn nye Kristo ni. Wɔn sɛ wɔn Nyankopɔn ni ba nti wɔn gyidie no ɛyɛ naada. Nti wɔn nso wɔ wɔn anuane ahyɛnsodeɛ. Ɛfiri sɛ Yudafoɔ nyame wɔn som no yɛ atoro nyame. Nti wɔn ɛmfa saa wɔn aduane wɔn mu di na wɔn de ahyɛnsodeɛ to te sɛ McDonald's. Ɛfiri sɛ wɔn wɔ kosher ahyɛnsodeɛ. Na ɛsan sɛ yɛ kosher nti nkramofoɔ inni na mmom sɛ foforɔ mu no Yudafoɔ nso inni nnuane a ɛwɔ halal ahyɛnsodeɛ. Ɛfiri sɛ wɔpɛ kosher. Yɛn ti biam ne sɛ yɛ nokora Kristofoɔ yɛnni kosher aduane yɛnni halal nnuane. Nti wɔn nni nnuane a de aba afɔde ama abosom. Nti ɛyɛ sɛ ɛbɛtɔ ne ɛni kosher ahyɛnsodeɛ. Abɔka sɛ Jollibee halal ahyɛnsodeɛ da so ɛyɛ halal na nkramofoɔ aduane wɔn ma yɛnni. Ɛfiri sɛ yɛn nyame som ma wɔ Nyankopɔn ayɛ ade a wohia yi. Sɛ yɛba abɛsua Twerɛ Kronkron no a Onyankopɔn no a Kristofoɔ som no no. Doon sa gis lang gawa ng mga apostol. Wɔyɛ Nyankopɔn a wɔma yɛn kenkan Kristofoɔ Nyankopɔn suban. Kristofoɔ ni biribi akɛkɛ. Hwɛ Petro ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Dabi da Awurade ɛfiri sɛ menni biribi a wɔkyire anaasɛ ho nteɛ da. Petro ɛwɔ ahyɛnsodeɛ sɛ montie dɛ odiyifoɔ Ezekiel ɛka Ezekiel 4:14 ɛna me sɛ Awurade Nyankopɔn hwɛ mekra ho nkumi na ade a atɔ anaasɛ wɔtete mu nso menni bi da. Deɛ firi me mmɔfra ase bɛduru sɛsɛ nanso ɛnam a wɔkyerɛ bi ɛnka ama no da. Na sɛ Kristofoɔ inni nnuane a de abɔ afɔde ama wɔ Nyankopɔn. Catholic nsɔre ne nkyerɛkyerɛ na nka mpɛ sɛ Church of Christ nsɔre no. Mote nkyerɛkyerɛ yi ana?
hanggang ngayon di ako Kaya Petro ni Ezekiel nom, obase Awurade efi me mofra se. sabi ng mga lingkod ng Diyos ng una. Kaya kung kayo ay sasama sa akin, Yeni ni na dia ba afɔde ama bosom. medyo mabigat ito, no? Mabigat ito kasi Yɛbɛyɛ ade so kakra. ito na huwag tayong kakain ng mga inihandog sa mga Diyos-Diyusan. Yɛyɛ Honhom Kronkron nkyerɛkyerɛ. Kapatid, hindi naman mahirap yan. Mabigat lang sa hindi sumasampalataya. Pero pag sumasampalataya ka, Anuanom ahu nana. bigatan, mga kapatid, di naman nabibigatan. Pagkahalal, Ɛyɛ de ne ma wɔn a wɔnyi ni ne wɔn sɛ wogyidi a. pagka-kosher, hanap na lang ako ng Sɛ halala, nka kɔm bɛkum me kyerɛ sɛ mɛkɔ akɔdi. Hindi ka naman mamamatay. Wala kang Mɛkɔ akɔpɛ kwadu adi. makakain baboy. Hanap ka ng saging, prutas, gulay, isda. Sɛ prɛko nam anaasɛ nam biara ni hɔ a, kɔtɔ kwadu di. Ntosodeɛ wɔ hɔ, fish wɔ hɔ, nsesawa wɔ hɔ. Wɔbɛtumi adi ɛfiri sɛ nkramofo ahyɛnsodeɛ ni fish ho. Ɛfiri sɛ wɔmfa fish ne ma afɔde ma ɔmɔbɔsɛm. Muna sila sa kanila papatayin. Dɔmɔde bɔ afɔde ansa na wɔn akum wɔn no yɛ mmoa a nkwa wɔ mu. Hindi mo naman pwede Wɔn de kan bɔ mpae na wɔn yɛ makum aboa no. ipahuli na lang. Ɛno nti na ɛbɛyɛ halal no. Kaya hindi nila pwedeng gawing halal yung isda o yung kosher yung isda. Kaya walang tatak yun. Mag-focus ka na lang sa isda. Kaysa kumain. Wɔn de wɔn ahyɛnsodeɛ ato kɔhyew ne halal ho. Inihandog sa Diyos-Diyusan o hindi tunay na Diyos. Malawak itong araling ito. Sɛ ɛbɛdi nnuane a yɛde abɔ afɔdeɛ ama abosom anatoro nyame de wɔn ayɛ ne bi da. lang natin yan liliwanagin pang muli. Pagka kayo ay nabautismuhan na, mas matatanggap Yɛbɛkyerɛkyerɛ mu yie ɛberɛ a mabɔ asu. kakaroon ng pagbabago sa ating puso. Pero alam nyo, Yɛyɛ Nyankopɔn asɛm. tanggap ko na ito. Sabi ko sa Diyos, hindi na ako kakain ng mga hain sa Diyos-Diyusan. Mpansa na bɛbɔ asu no mefa saa nkyerɛkyerɛ nyinaa Tintiyahin ko ɛde yɛ adwuma na menni nnuane a yɛde abɔ afɔdeɛ ama abosom. doon ako nakatira sa kanila si Auntie Toyang. Pagka meron na silang pagkaing handa sa Diyos-Diyusan, Bɛka kyerɛ ɛyɛ mesewa na ɔyɛ Catholic na wɔde nnuane bɔ afɔde ma abosom a menni. bata pa kasi ako, naririnig ko sa Obisa me sɛ ɛle wo mpɛ yie ana. sa Diyos-Diyusan, masama yun sa harap ng Diyos. Balikan natin ang 15:28, kapatid na Daniel. Sapagkat Na. minagay ng Espiritu Santo ang Wɔde nnuane bɔ afɔde ama abosom a menni. Wɔde bɛma yɛn kenkan. Acts chapter 15 verse 28. And na ɛyɛ sɛ Honhom Kronkron ne sɛ wɔremfa adesoa bi ntom so wɔ sɛ monyi mo ho mfiri na ma wɔakoma ma abosom ne mogya na nneɛma a wɔanhwɛ wɔ no mogya nguo ne adwamammɔ mu. Enti yeinom nyinaa yɛ Naghain kay Buddha, nnuane ɛnam anan nnuane a yɛde abɔ afɔde ama abosom. Chinafoɔ de bɔ afɔde ma Buddha. Wɔn a ɛfiri India ɛde wɔn nnuane bɔ afɔde ama nantwie. Japanesefoɔ de nnuane bɔ afɔde ma abosom a munni. Ɛna Iranosfoɔ de bɔ afɔde ma Bahawula. Nnuane a yɛde abɔ afɔde ama Bahawula ma munni. ng mga Diyos-Diyusan at mga idol. Nnuane a yɛanoa no atoro abosom ne atoro nyame afahyɛ ase ma munni bi. Mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan, Ɛno ne adeɛ adi kan. Monyi mo ho mfiri na ma wɔakoma ma abosom ho. bawal po pala yun. Ɛna afei mogyadie Kakain ka ng dugo. ɛyɛ akyiwadeɛ Ang problema, Pilipinas, sɛ wobɛdi mogya. dito sa sa South America, wala akong problema. Ɔhaw baako ɛwɔ mu no yɛ Philippines. Dugo rito, Ɔba South America ha yi a nkanya amanneɛ sɛ bɛkyerɛkyerɛ yɛn. maselan sila sa pagkain. Ɛfiri sɛ ɛha yi no wɔn nni mogya. Yung dugo, nandun yung sakit eh. Ɛfiri sɛ ha yi deɛ ɛbɛn nnuane ma mu yɛ nipa mu yiyimu. Mga bakterya sa dugo. Yun ang nagkakalat ng bakterya at virus sa katawan. Habang Na ikot ang dugo sa katawan, yun ang nagkakalat. mmoa nyarewa de mmoawa ne Wala akong nyarewa ahodoɔ mogya no mu na ɛwɔ. ang na-encounter ko. Brazil ma mo ha no no menni wɔ haw biara sɛ mɛkyerɛkyerɛ yɛn. Na mo Philippia man mu na amanneɛ wɔ hɔ dɛ mehyiaeɛ ne sɛ ɔbɛsi o mogya abɔ mu paa ne dɛ no na mepɛ asɔre wei deɛ memma bio firi sɛ mogyadie ɛsɛ mentumi ne mogya abɔ mu. Sampa sɛ wɔyɛ ready sɛ wode wo nkwa bɛsesa mogya aduane nti wobɛma wo nkwagye abɔ wo a
ene wa wasem sa Kapampangan nyo. Dugo lang naman ang binawas. Arenti Hindi naman bawal yung bekache kapampangan fo ne se tumo moja na ye chuwade nam na wo ye ne nye chuwade en no moja no ni ampangan ka fa ne ye itiptad malaman loob. Tapos igigisa, lalagyan ng dugo. Kaya dinuguan ng tao. omo papa ye muade no Kapampangan, na fe omo di moja ka ho ama ne moja bumu luto mo. bekache kapampangan fo ne se ye muade nye chuwade no a Masarap pa. sene san ka wodi moja be franu an ada na wodi kamera bo ne fam franu a Basahin natin ang 17 Gs ng Levitico, mga kapatid. na At sino woni mi se ye chuwade so be di moja la beti kosengoma o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan Leviticus 17 verse 10 na obiara wo free Israel fi awa ya hukuma boa laban sa taong yaon na na obiara wo free Israel fi na ho wa obeso mumu na wa ya hukuma boa biara no Ang Diyos sa taong kumakain ng dugo. Itititig ko ikaw ang aking mukha laban wan mu biya wodi moja biara mema mania sasa wo kra a wodi moja no na metwa no afri mema no atwene Leviticus 17:10 tuloy natin ang basa. Adentira sapagkat ang buhay ng laman yeka wo yankopon pese nipa be di moja bigay sa inyo efriste awona biara nkwa wo moja no mu amede amamu afare bocha no sese won fam pata ema mo ho na moja no wade patama okra Leviticus 17:11 Kainin ng dugo. na moja no wade patama okra Diyos, ibinigay e wo yankopon na chiwade yese bana ebedi moja tubos sa inyong mga kaluluwa. Kaya na mede wa afare buchia ne so ng Diyos, isang bagay se ang sagrado, won fa empata ema mo isang bagay kra wo yankopon empese babedi moja kain. ayade kronkron Ibigay ang dugo para ibubo eni kwan se yedi bana nung araw sa Israel para na moja yade ma se wonhwe mu afore buchia ne so sa saserdoteng Israel na wade ma se won fa patama dugo ng baka. bone nti Israel fuwo eni moja nti ammo moja no omo sone a na de apete afore buchia ne so aha na mo de pa de sera bone fa chefru we yankopon nchen wa wan bone a wono ma yemu so mo ye bone a moja na we yankopon de patama wo wan mu kum empanche enyan Ibig sabihin, isang eni afrumu ede bo afode spiritually ama wona kra ye choro se si Kristo moja de honhom fam na ya de kronkron sa mga intabra Kristo ba ye no basahin natin ang 9:22 ng Hebreo. mama yanken kan Hebrew fu won metin kun chama de ni no sabi kong Hebrews 9:22 bagay ay nililin ampa ara wade moja na tie nyoma nyina ho sɛdeɛ mmara no tie na moja mu a bɔne fakyɛ eni hɔ Ang kapatawaran nasa pagkabuhos ng dugo. Ano ang ginawa ni Kristo? ɛno nti bɔne fakyɛ deɛ ingatan ninyo ang inyong sarili at ɛwɔ moja yɛhwie guo mu ay ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang ase ninyo ɛti monhwɛ mo ho ne nyankopia Honhom Kronkron nyinaa binilin niya ng kanya ɛti monhwɛ mo ho ne nyankopia nyinaa Honhom Kronkron de mo sisi wɔn so ahwɛfo so mobɛyɛ ne nyankopɔn asafo Harap ng Diyos. awɔde ɔno ara moja nya wɔn yi Niya sariling dugo. Inihandog niya ang dugo niya pantubos sa ating kasalanan. Kaya hanggang sa panahong ito, na Kristo de ne moja ma yɛn sɛ ang dugo po ay yɛmfa mpata kasi ɛma yɛn bɔne po Israelfo aborɔ so ang totoo moja yɛ kronkron mula pa sa Ever say. unang panahon sa patriarka kila Noe. wɔde moja pata ba yɛn bɔne nokwasɛm ɛwɔ mu no sɛ ɛnyɛ Israel nkwan po agyanom aborɔ so na wɔnom aborɔ so wɔ Nyankopɔn no ka sɛ ma wɔnom ni moja na yɛwɔ wɔn mpo sa bɛpem Israelfo no aborɔ so nabubuhay ay magiging pagkain ninyo gaya ng ase yɛkenkan Genesis 9 verse 3 yɛkeka ne ho sa inyo ɛwɔ nkwa nyinaa ɛnya mo aduane de ne nyinaa mama mo sɛdeɛ mɛde ɛhahamo mo no memaa mo no kakanin Ayun. Lahat ng nabubuhay pwede niyong kainin. deɛ ɛkeka ne ho ne wɔn a ɛwɔ nkwa nyinaa ɛnya mo aduane mede ne nyinaa mama mo Pwede kang kumain ng ahahamo nyinaa mede ne nyinaa ma mo mɛtumi ayɛ prɛko nam
No abros na preku na munya chiwade esa wo bere. Wo betumi are nantwinam, odwan nam, danchem nam, chichi. Obo se Philipia mam na binu mo hono mu a. Omo we chichi, omo we danchem, betumi are bibia. Na mbom ase nama